Mose nwoma edi kan tie aduanan miɛnsa. Yakob mma no san kɔ Misraim. Saa ɛberɛ no mu no, na ɛkɔm no ano da so yɛ den wɔ asase no so nyinaa. Enti ɛberɛ a aduane a wɔkɔtɔ firi Misraim baeɛ no reyɛ asa no, wɔn agya Yakob ka kyerɛɛ wɔn sɛ, "Monsane nkɔtɔ aduane kakra mmra bio." Nanso Yuda ka kyerɛɛ n'agya Yakob sɛ, "Owura no suae kyerɛɛ yɛn dendenden sɛ moamfa mo nua kumaa no anka mo ho amma a, monsi m'anim ha bio. Sɛ wobɛma yɛne yɛn nua kumaa no akɔdeɛ a, ɛnneɛ yɛbɛsane akɔtɔ aduane no bi abrɛ wo. Nanso sɛ woamma yɛamfa no ankɔdeɛ a, yɛnkɔ, ɛfiri sɛ, owura no suae dendenden sɛ mo nua kumaa no nka mo ho a, monsi m'anim bio." Israel bisaa ne mma no sɛ, "Adɛn nti na moka kyerɛ owura no sɛ mowɔ nua kumaa bi wɔ hɔ, na mode saa ɔhaw yi abɛto me so?" Anuanom no buaa wɔn agya Israel sɛ, "Owura no nyaa adagyeɛ too ne bo ase bisaa yɛn ne yɛn abusua ho nsɛm nyinaa sɛ, mo agya da so te ase anaa? Mowɔ onua foforɔ bi ka mo ho?" Nsɛm a obisaa yɛn no na yɛbuaa no. Yɛnnim sɛ ɔbɛka sɛ momfa mo nua kumaa no mmra. Ɛhɔ na Yuda ka kyerɛɛ n'agya Israel sɛ, "Fa yɛn nua no hyɛ me nsa, na yɛnsi mu nkɔ ntɛm nkɔtɔ aduane no bi mmra, na kɔm ankum yɛn ne yɛn mma. M'ankasa mɛhwɛ abɔfra no so. Sɛ mamfa no amma a, bisa me. Sɛ mamfa no amma a megyina w'anim ha, ama woanhunu sɛ wo ba no ni a, saa asodie no ɛna me so, me nkwa nna nyinaa. Sɛ yɛantwentwɛn yɛn nan ase a, anka saa bere yi, yɛakɔ aba bɛyɛ mprenu." Afei wɔn agya Israel ka kyerɛɛ wɔn sɛ, "Sɛ meyɛ ho hwee na ɛnyɛ yie deɛ a, ɛnneɛ momfa asase yi so nnepa a ebi ne akyenkyennuro kakra, ɛwoɔ kakra, aduhwam, korɔbɔ, nkateɛ ne sorɔno aba nhyɛ mo nkotokuo mu, nkɔyɛ owura no ayɛ. Sika a mode kɔ no nso, monyɛ no mmɔho mmienu, ɛfiri sɛ, ɛsɛ sɛ mosan de sika a kane no mode kɔɔeɛ na wɔsan de hyɛɛ mo nnesoa mu baeɛ no kɔma no. Ebia na ɛyɛ no anifasoɔ. Momfa mo nua no nso nka mo ho, na monsi mu ntɛmntɛm nkɔ. Otumfoɔ Onyankopɔn nyina mo akyi, na owura no nhunu mo mmɔbɔ, na ɔnyaa mo nua panyin Simeon, na ɔmfa Benyamin nso nka mo ho, na mo nyinaa nsane mmra. Sɛ ɛsɛ sɛ medi wɔn wuo ho awerɛhoɔ nso a, menni asɛm biara ka." Enti Israel mma no faa akyɛdeɛ ahodoɔ a wɔde kɔ akɔyɛ owura no ayɛ no, ɛne wɔn sika mmɔho mmienu ne wɔn nua kumaa Benyamin ka wɔn ho sii mu kɔɔeɛ. Wɔduruu Misraim no, wɔkɔyii wɔn ho adi kyerɛɛ Yosef. Ɛberɛ a Yosef hunuu sɛ Benyamin ka wɔn ho no, ɔka kyerɛɛ ne fie somfoɔ panin no sɛ, "Fa nkurɔfoɔ no kɔ me fie, na kum aboa bi, na wɔmfa noa aduane, na awia me ne wɔn bɛdidi." Ɔsomfoɔ panin no yɛɛ sɛdeɛ Yosef kaeɛ no pɛpɛɛpɛ. Ɔde nkurɔfoɔ no kɔɔ Yosef fie. Wɔde wɔn duruu Yosef fie no, wɔsuroeɛ. Wɔkaa sɛ, "Gyama ɛsiane dwetɛ a wɔde hyehyɛɛ yɛn nkotokuo no mu no nti na wɔde yɛn aba ha. Ɔpɛ sɛ wɔde korɔno to yɛn so, na ɔfa yɛn sɛ ne nkoa, na ɔsan fa yɛn mfunumu no nyinaa." Wɔduruu Yosef fie kwan no ano no, wɔkɔɔ Yosef ɔsomfoɔ panin no nkyɛn. Wɔka kyerɛɛ no sɛ, "Yɛn wura, yɛsrɛ wo, yɛbaa ha ɛberɛ bi a ɛhwɛm bɛtɔ aduane. Ɛberɛ a yɛresane akɔ yɛn kurom a adeɛ saeɛ, na yɛsoɛsoɛeɛ no, asoɛeɛ hɔ na yɛbuebue yɛn kotokua no, na yɛhunu sɛ obiara sika a ɛkura no a anka wɔde kɔtɔ aburo no hyɛ ne nkotokuo no mu pɛpɛɛpɛ. Ɛno nti, yɛasane de aba. Yɛasane de sika foforɔ aba sɛ yɛde bɛtɔ aduane. Yɛnnim onipa ko a wɔde saa sika no hyehyɛɛ yɛn nkotokuo no mu." Ɔsomfoɔ panin no ka kyerɛɛ wɔn sɛ, "Ɛnyɛ asɛm biara, monnsuro. Onyame a mosom no no, ne mo agya Onyame a ɔsom no no, na ɔde saa sika no hyehyɛɛ mo nkotokuo no mu maa mo. Na mo sika no deɛ, yɛgyeeɛ."
Afei woyi Simeon firi afiase hɔ de no brɛɛ wɔn. Ɔsomfoɔ panin no de wɔn kɔɔ Yosef fie maa wɔn nsuo hohoro wɔn nan ase ɛna ɔmaa wɔn mfurumu no nso aduane diiɛ. Wɔboaboaa akyɛdeɛ a wɔde bɛma Yosef no ano de twɛn no, ɛfiri sɛ na wate sɛ wɔrebɛdidi wɔ efie hɔ awia no. Ɛberɛ a Yosef baeɛ no, anuanom no bu nkotodwe de wɔn akyɛdeɛ no maa no. Yosef bisaa wɔn sɛdeɛ wɔn ho teɛ. Ɔtoaa so sɛ, mo agya akɔkora a mokaa ne ho asɛm no ho te sɛn? Ɔda so te ase anaa? Obuaa no sɛ, wako a wɔyɛ yɛn agya no ho yɛ, ɔda so te ase. Wɔde obuo ne anidie bɔɔ wɔn mu ase wɔ n'anim. Ɛberɛ a n'ani tɔɔ ne maame ba Benyamin anim no, obisaa sɛ, yei ne mo nua kumaa no a mokaa ne ho asɛm kyerɛɛ me no anaa? Ɔtoaa so sɛ, me ba, Onyankopɔn nom wo. Yosef hunuu ne nua kumaa Benyamin no, ne werɛ ahoyɛ nti, ɔyɛ ntɛm firii adi kɔhyɛɛ ne pia mu kɔsuiɛ. Ɔsu wieɛ no, ɔhohoro n'anim san baa de ani kaa sɛ, momma yɛnnidi. Wɔtoo Yosef ɛpono wɔ baabi, ɛna wɔtoo anuanom no nso ɛpono wɔ baabi wɔ ɛdan korɔ no ara mu. Misraimfoɔ a wɔyɛ Yosef asomfoɔ no nso didii wɔ baabi foforɔ, ɛfiri sɛ Misraimfoɔ ne Hebrifoɔ nto nsa nnidi. Ɛyɛ wɔn akyiwadeɛ. Wɔde Yosef nuanom no tenatenaa ase mpanin mu. Ɛyɛ saa ma anuanom no de ahodwire hwehwɛhwehwɛɛ wɔn ho anim. Wɔtetee nnuane no firi Yosef ɛpono no so kɔmaa wɔn. Nanso Benyamin deɛ, na ne deɛ no dɔɔso sene ne nua biara deɛ mprenu. Ɛmaa wɔne Yosef de anigyeɛ ho asonsɛpɛ didi nomee.